Mammy assemble na de wona ma no pay. Me pa cha no pay de mama ne eboko. Ehwa ne efre, me maame wo, me maame anya bro 100 years. Eh. Na saase a na wan so anya sei. Na saase wan so wanya sei. Me nya 50 years, me bro 50 years, 53. Enti wanya sei 53 years. Wo fu. Na wo kunu. Me pa cha. Aka me pe bia ma. Tade o ho fe die. Yo. Me pa cha na me maame dan so apa. Asa nchense na yedada wanyine nso. Ya hyehye ya maame ensa nti we kwa na awotwe ne yakodware ye ne bibia. Ene o se yempai yemfa nnua na yemfa nye edan no emfa ma no. Ene ekohunu operator ni bi se onko ye ne ayefuo ya sase so no onko pai ennua ni bi ne yemfa nye ye maame dan no. Ne ka sesesi an ye niska enti wo pai a won fa bi no ma yibi ene ye kansa afeni ye operator na ye adwuma wakopa nnua ni bi e dia befia ma ebi nso wo ho kwabrarek ni kofranko ko kutetuyo da na ko ho ne Eric ye ne ya anko bi omko ya operator na ye adwuma ne nkora wakwa akotam machine na wode paidua no ama akosese edua na wapan nso abegu akose twirebo ase wode abegu ni fie ene ebuza am se ada am se eyo oman asase na am se kroma ha yetie obi edide na asase so de na ye nana mo abegya ye ne na ye maame mu nsusu didi so obi edide ne de so sebi mpredua se krase nso ayewe obi ehia dua de ye ne dan a onko ba bia ono na asase so no obi a onkoton de na ode aye ne fie we krase de obi anim se saade no wo ho ade ne ye nko aye maame abrewa mo anso mu nim se de maame siti emre ya wadure na waso ase ye nkwa ya ade na mokwakoji odi tuo to ko ho na operator kwa adwuma na ukoji na fidie kwasese nnua ntumi be na awo ha ne ma okata ye ne asase ya oban asase na sebi mpredua sa sebio nananom minimum mefuma mfa ncheme asante be kwa hen na afuma ye mfa nche asante be kwa hen ko ntwa asase nto ho se asase we ye be kwa afọ nyina asase na muhia bibi a monkoje obi edidi na asase so o pese o kire se ye ho na benti ase se wo mo se ye ne ye na asase na ye nanam ye de ama ye ne yedide so na ho yi wo man menso me be wiase mente se ye de asase bi ato se kuro bi ai wo man asase aya ye nkom obi ebusu bi edide nyina asase ne nyina ye nanam mo dia gina ho na menkire wa de kakra bi me pacho ya sante memu ha no ebusu ye ni asase asante soju hu di se bo santinia santi ha busuye ni asase ensase nyina wo yewura sante hene yewura kotoko hene na mo ha adwene pa ye yesekan kopem hafo no ye na ne yedodidi ha no kodo bedafo no ye ne yekobu kwaye ye ne yekosi kwaye memo atoa asem so but me nsua bibi e wa ase se wo boa me ya sante memu ha sei no sebi ebru ye na nanom dwene ye ho adwene pa sebi ebru so wodo asase bi su didi na asase ni mpo atukura wa wo se wo kodo asase no kobu kwaye na asase ni eni wo eye kroradia a wo hwe so ama yewura kotoko hene enti abasa asase no eka ba ku bia ewo mu fisase nan no yeye ba ku maw na miensa no ye de abokro no ene asanteman nyina ho bra what must ye it is a wudo eka nan so a wo mu eka ba ko esan se fisase nan bia ye eka ba ko enti fisase nan bia ye eka ba ko dia eka ba ko bia wunya ba ko na wudo eka nan so a wo benya eka ba ko ewum eno ne wodia nemom se ye ntete krora ntete ye emfa ne wo so de to no ento ya wo ni tumi wa asase no so me sika akopen a me nana na bedo e media wona nana no oduru ho se na asase ni da ho ye nana no mi so na do mu moja preto ho na me ne umienu ye nwo ye eno na ye na ebi mpatie no enti wo kan asante sema kan de ye no wa no pa nana ebebo nwan ama yaje ahwe titu asoma me da asepa ene nchire mu ade ama me enti omakosesa nnua no ene Opemsuo omo so omo nya hwi wo kurom ha yenso yente ase
Emeso ahase ye no an yetie ye fidie da ho abrewe sisi no an wotie wo no obiti mantemo o me ye friend say maami nyamo wa maami nyamo a batampa me chia ho ebru yesi wotie me se de nyame adom fi dodo no nyame ma bi nso ye so jo mitio enti eja da me hwe ya memenda no no omo kofa ne fiada ti memenda no ye ne ye ne de ba ha sa adwuma mu de ye de ya enipa beba nti ye ba ye na ye frɛ won nipa no so ana ye beto no so ono so ye ya wa atu chairman mini editor ena ja o frɛ wo ma ye ne o ka sa adwada eno anso ye bae ena ena so wo ka sa ye mrɛ ne ye so ehia nti ne ya ba ya da wo yo obo me akwa ababro ya me de pacho ye frose ye frɛ me Akosua Brago. Akosua Brago, unso free krom ha. Mpachan. Unweni. Mpachan. Mo ho fe papa, ne mo ma me nya na hwe. Jo. Na unso adi mfie sei. Me pacho, onu ne di mechi. Ei. Enti, me so me ko 60 years ana. Eni o ho fe, na wo kunu. Me pachan. Na mu wo kunu sa. Ba ko na mo wore akwa wiye. Me pacho, boko ye nyina na ye wo krom ho. Na Opemsuo. The last 2 years, me kodo ya sase. Ya ididi so me kodo ya sa Eric na okotam no operator na fidie no. Na enua na nyinyini. Ono nso okuta operator ani bia o machine ni bia odi twetwe nnua. E na me kofre ne se o mehwe me nnua no na omuma me. Obehwe ya o ka kire me se eho ye oman asase. Inti wo mu nnua no ana me de me gya ne life man ono so kwa ono so amebu na me ye madwuma inti ho no amu na ye dan ya omo ye de ama operator say omu man na onfa bi ne nso ye mfa bi ne mfa nya ye adwuma no ya one ne wofa ekutetu a ono nso omakwakoji operator na yi ti da bia na omo kasa ye ne asase de omo de ama ye oman dia wonso wasase a wudidi so de wo de wonfa ma wo man nti saa kasa no ye nti ase se Me ba cho asase a ye ka ho asem e kwa be ne nam so amonsa kan me pa cho ye nananom na edidi so ne enso e beto ye nti baby a ono odidi ne nananom na ono nso wo mododo ya o mo nso bedidi so se de ye nso ye didi ye de so no enti wo de da ho wo de wo se wonfa ma se mo nananom na edidi ho me pa cho so that's why yenso yedidi enti wo de na wo maame no do ye na wo didi so no wo mfa ma wo man enti yenso yedidi ye de so de a wo se wo man de enti sa asam no ye nti ase enwia mo ye yenso afa apart from enwia no na ma ye bibi wo ekwa ye nimu ana ya adofo die na modua koko na mote bode me pa cho ya ti bi anyinyina ya ti enhwesofo te ene bi nso aye nsise the last 2 years no aye do bi banche na medua aye anti afi na mpese medua ne koko no enti da bia wo se oman edia enso ehunu mebusu na Eric no ye hwan o kromo ha wo se wo ye hwan minim de o ye wa bo ne ho safo hene ai na minti asio wo hene na fa ne so nhwe nsase so na na da bi wo hene no wo boase na ba se mo de ato wo hene nanim ye ba ha na memenda mo de ato wo hene nanim de ato nanim se mo frɛ no kro obekasa e na wo hene ne sesei oni de o se ono ohunu oman ayi ahonye oman asase ohunu asase a kire se ekuro no we ye oman dia enti mo frɛ na ade mo odro be bo me mo frɛ na de owo no obe den obeka enti no eno na ye nti ase se ye busuani kura wadane asase na ma kuro ne se oman no omuma mekire ma ye nhunu se wo do wo die didi na wo se wo di abusuan foforo de ama wo man di tinwia no wa ye den waton ye ntimi nkire wo ma sesa edua be na mukobui edua no minimu ne di ni ni di edua de bodan mo so jo ade mo dro akwa bebro Mejo so abena be me na ye wo asase a ye o man asase da ho abena ye wo nkuro bi wo ho a yetimi yi bia bi to ho se ha ye wo man asase asa wo man asase ye de to so se eho ye nsamampo
Eno na mimi nim. Enti eno no obia nkom. Yetimi ye aginaye bi kura ewo asase num kwaye no so. Said ye be ya ye di hu bi beto so a ye ma obia nko. Na emom asase a obi didi so said ye wo ka se wo koko anyini ewo koko nsiwa asan do banchifuo ewo so de se wo ka se sa asase no wo frɛ ne se ye wo man asase de eno de mi hu bi da. Na emom man asase no kura ya na wo krom. Ubehunu no ewo krom Ebia baby ayetena ye yie bi community center bi ye wo park bi saa no ye wo baby ye ne kwaye na ye de ato ho se ho no ye nsamampo eho ye aginaye enti ye nkom eno no enye se obi do afuo wo ho na yaka se obi asase a wodo so didie eye wo man dia da bi na emom ye de aho na ye de ginaye bi asi ho a na nanom de saa aye ne de to ho preserve saa land no ede man chirima demom de kan se koko ayete koko nsiwa no wodo afuo no wo kan se saa yi ne yam abena se wo kokoro nketo no mu a saa operator fo no wo mo ye taman fo paa o enti so wo hwe ba bia ne famu o mere kakra bia se ni sisi echi yira ayeyire obehu ehu na wo sesi e sabe wo mo kan so ono no wa afidie ni bia ono no bu nua ni bi sa taman fo no wa twa nua na ma ni sisi ne koko wo bu nua no na wo wanyi obi nso epe bi de asiesie ye na ono ana sa ase so a odo didie ene wo kobu na wonya forestry ehwo kura na nka me pese okra ne wonya staff forestry fo na abo ne pa na forestry fo na ya no more spice tie bia wo se forestry fo kura wo kote ho forestry fo na yi wo na na nyesa wo be sesa twe atuo ekwa asase ne so kokko sesa na enra abrantie me frɛ no ka chem sɛ se ye ma ne ka sika ansa no waba ampa ne nnuane ampa no send 200 Ghana cedis o ma ne ka sika 200 Ghana cedis ni sende ene si ye ka se haji abramo na abrantie me hwe ni nti awamba yo sadi ye nyina yenim a enua okese echiri ese wo de okese edi na ma ayi so na oka na medi wachi yankwa enti no chese ade a ye ma menom ekan mi hunu ne nan ehunu ne ti ene se ekura wo hene wo mu na wo hene mfrɛ wo mo enka nkyerɛ mo se mamunyise yo krache me mo achi ebru. Hello. Eric me mo achi o. Ya me die. Mira na what to say? Ewurade adom ne mo mpa ebo ma me. Yo, me da say, me din di abena du fie. Me no ka say free Opemsuo radio men share him fie. Opemsuo radio. Pacho ane. Okay. Pacho no me no ka say, woji tu hu say ansa na obeba gisi ye send o ka ska. 200 cedis by ama woji tu mu say won sa ka ska na da ne ye hu wi. Me pa wo cho. Ani da mba ya na me call me wa fa ba ko wo wagu. Eni me fro ka ko no ko bo na manye. Ye ho na enkra ba ye say. Wono de obesa ma me no. De obesa ma me nimia bema. E di gwa to ko si James we say. Genoso hene so. Ama se say wakopa be kwa hema achew. Enti baka ba kwa frɛ me de asɛm is kama me no wa frɛ me maka kyɛn sɛ on kan sɛ de sɛ on frɛ fie no mu sɛ fie na sɛm ko frɛ sɛ fie ni ya ba ma hwan na akodwa to a ni ya ba ma ne friend Isaac wɔn ne ko dwa to asɛm na me ka no kyerɛ sɛ de bɛ ya ɔba obetumi aka kyerɛ no yo me tro wa ko dwa to a de no so hene amma ma de asɛm no ko bɛ kwai man hema ɛhɔ wo twa asɛm na me ka no me tro pa antika enti me nkɔso yo me tio enti me no yo ho na no mo frɛ me wɔfa ne sɛ ɛna wo sɛ ni enti no asɛm no na ma me na ho ma radio so wo de gwa tro ba de a me na ho ma enti wo frɛ me ka kyerɛ ne sɛ on frɛ oba na wo de me ba ho ne kan sɛ asɛm wo frɛ si enti on frɛ ni nia no ni nia ne frɛ na Isaac won tie de asifie no because on na akɔdwa ato an pa cho de dwa to ne ko sɛ wo de gwa tro ne ko sɛ asɛm no mo de obɛka ya no difference na me de na me ka no wo de na ne sɛ ma me nkyerɛ mu ɛne sɛ eji ye bɛyɛ adwuma wɔ asase so ɛna otua akuafo ne ka
ɛna kyerɛ yɛ kaa sɛ wɔmɛkata amena no so sɛ nipa bɛkɔ akotom awu ɛna wɔn sɛ wɔn bɛyɛ face pound ama yɛn nti saa face pound no wɔn yɛ ama ɔman no but wɔn bɛsɛ duadua nnua wɔ face pound no ho ama yɛn nti nsaase na wɔn gye yɛn no tu aka no wɔn dua nnua wɔ nsaase no so saa nsaase no nso nnua na wɔn dua yɛn no bi ɛna wɔn kɔbu yɛn nti wɔn kɔbu yɛn na obi fira ɛka kyerɛ sɛ amanfoɔ hyɛ yɛ fɛrɛs no mu bu nnua ɛna kwagye afidie no nti afidie no ɛkwagye yɛ no ɛna yɛde kɔɔ gyakobu ɛkɔma polisifoɔ ɛna yɛka kyerɛ bɛkɔ ahema sɛ yɛkɔɔ forest no mu nkɔɔfoɔ bu nnua ma yɛakwagye afidie no akɔsi gyakobu ɛna ɔno ɔkɔdwa atoa because of sɛ yɛbɛkye no nti ne nua no na ɛyɛ yio ne nua na de nipa no a ɔkɔbu afuam dua no ɛkɔɔyɛ nti ɔno ɔkɔdwa atoa wɔ gyem ɛyi no dwene so hene no hɔ ama sɛ sɛ asɛm na bɛduru bɛkɔ ahema ɔne bɛkɔ ahema so ɔmo nkɔ yakobu ɛne yɛnkye wɔn mu yɛmmee wɔn mo ansa na waba me yɛka asɛm no wadu birim nti ɛno da wɔn sɛ na afrɛ me bisabisa sɛ hwan a nti ka kyerɛ ɔbaa hɔ no sɛ ɔmfrɛ fie mu sɛ fie ansa mepatwa wodi bread nsɛn wɔ kurom hɔ me na ɔbusa me sɛ ɔna me na wɔ kasa medi berɛ ne sɛ ne me deɛ nyɛ yio me deɛ mete kurom hɔ bi na mewɔfa ne frɛ me sɛ memiɛnkɔgya no say wona yɛde waba sɛ woakɔgye afidie ɛna mebisa sɛ wodi berɛ paa ne sɛn wɔ kurom hɔ me deɛ mewɔfa na yɛ dwatoafoɔ hene na ɔfrɛ me nti wowɔfa kɔnwura mu hɔ bi mewɔfa na mene ne kɔe mewɔfa na kɔgye ayi no afidie no na ɔkaa sɛ me nso a asase no a wokɔɔyɛ a ne yɛbu so nnua no deɛ bɛɛ na ɛwɔ asase no so ɛnyɛ na maka kyerɛ wei me se wɔmadua nnua ama ɔman no ɛna ɔma sa ayi no ɔmo yɛ fish falls by fish falls no deɛ ɛfiri so mepatwa ansa na ɔmo bɛgye asase no deɛ de ɔmo adwuma a ɔmo tutu amena wɔ so no saa asase no na ɛwɔ hwan asase no na ɛwɔ man bi yɛfrɛ no kodwo kɛseɛ mo adibiram kontihene mo ɛnyɛ kontihene ɔmo a abusua de wo ba ha nso ɛhefa na ɔmo didi wɔ kurom hɔ wɔn no wɔn hɔ no wɔn nso didi ɛwɔ hɔ na ɛnyɛ baabi ɔmo tu yɛ no ɛnyɛ baabi ɔmo tu yɛ no ɔmo didi ɔmo deɛ anka bi wɔ hɔ a na baabi ɔmo twa adua no koko wɔ hɔ baabi ɔmo twa adua no dabi koko ni hɔ koko bɛtem kura nsi wɔ dabi sɛ wopa dina nipa ni na ɔno a ɔbaayɛ no n'akyi na mbra na flam so sɛ wɔ nipa ne ba na mene ne nkɔnkɔ kyɛ no baabi obu nnua no send 200 ne bra ne yɛmfa camera wɔsɛ sika na mede ma no send ne yɛmfa camera sisi a sika na wɔde ma me no ai me kasa me kɔ me wɔfa hɔ wɔ bu botaye a sika ne yɛde ma wo no wɔmfa nyɛ adwuma yɛse fa bra yɛnkasa fa bra enti fa yɛ 200 cedis brɛ yɛ wobu sa me na asɛm bɛɛ na meka me se me kɔ me wɔfa hɔ wɔ bu asɛm a me ne wo kan meka kyerɛ sɛ me kɔ me wɔfa hɔ wɔ bu yɛwɔ bo hɔ no ɛna ɔmo sɛ frɛ yɛ sɛ wokae sɛ ɛna woka kyerɛ me sɛ ɛnya wo nko a na wobɛba mekora mebisa sɛ hɔ ka sika ne nipa baako nduru 50 cedis ɛna wo sɛ nya wo nko a na wobɛba enti wohia sika ɛma mebisa wo sɛ wohia sɛ na wo si 200 cedis ɛna me send 200 cedis no na 200 cedis no wamma nipa wode ɔmo di wakyi no wamma fa me sika ma me Jamaica wo so wonti mate ɛyɛ dɛ ne mate wase wonti mate dia asa ne ka kyerɛ nipa kɔ no kan ne sɛ wɔmfrɛ fie wɔmfrɛ fie di a mate wase a wo sɛ yɛmfrɛ fie yate na sika na mede ma wo sɛ fa bra ha na woanya mba no fa me sika ma me ɛne deɛ ntimi nsa ma back bio sɛdeɛ bɛnti ɛne deɛ ntimi ma back ade nti deɛ ntimi nsa mba Eric ade na sika ne ntimi nsa mba sika ne deɛ ntimi ma back bio ɛsɛ ade nti na ntimi mba sana me sɛ me de bi akɔ baabi wode sɛ na kɔɔyɛ me sika ne ntimi ma back bio Eric wopo akyekyedeɛ bɔgya dodo ahu ɛno kora deɛ ɛha me mebree sa ɛhaw wobɛfi sika no na wosu nye obia na wobɛtumi abɔ na po wote wɔn a wɔbɔ wo safonyene na wodi wo mmɛnsɛm wɔ kuro ni so no wotumi fa ma ha wate ɔbaa me yɛde ahene wo wo safonyene wɔ kuro ni so na wodi wo mmɛnsɛm no wotumi fa ma ha sei wosi yɛmfa sika ma na fa bra
se sika no de ka na ade akotwe o se me de ko baabi kro nti ye di sika no ma o na ofra me man kan jo se just me nipa ka me ho wo ye tutrafo papa na nipa no wa nyamba o se asem na wo police station enti bu nyamba na fa sika ne bra sika ne de enti me ma asem na me na wo kan me se fa sika ne bra sama me ka kira wo no wunti me chataka aba ho abaji sika no what yo papa bia na wuti krom honom wunya ni papa bia wo ye tutrafo wo ye darega ka ho wo comfortachi amo fa sika ne bra simi ntimi mfa mba sika de ma wo se fa kotwe anum ana fa kwa use sim